Praise the Lord. Onyame yeda wase enenso. Yehyewe ni onyame sonko. Wodi yankwa acha ye Awurade. Bibi edi adanse se enye ye papa ye bi. Eye wo humobro. Ene wadom nko enti. Awurade yeda wase afififuru yinso. Eja ye ho hya onsa se Awurade fa yenye. Dane ye nkyerɛkyerɛ ye ma ye ho kese ye. Eno meni ye. Ewo Jesus Christ demo. Ene abompae. Amen and amen. Odo finance me ma wakwa abade ba oti ase senjumedi sunu ya fia kinkan nsam no. Efi Colossefoɔ matimi ensa baako edikosi en9. Colossefoɔ etimi ensa baako kosi en9. Adofo me yenti Awurade asem. Etifi asem ne se yetna se ewo enkwa foforo mu na abrabɔ foforo mu. Na ocho yen se esan se ye nyane ye ni Kristo Yesu aba enkwa foforo mu nti yema ye ni ensi eniema eye osoro eniema eso enye asase so niema eso niema bebi a Kristo Yesu tie genese nifa so no di ma yen nyamya sama na pecho yen se yendwendwene eniema ewo soro enye eniema ewo asase so evi se bedodo a wafa Kristo Yesu se urade no kraje nkwa no na me nso mafa ne se urade ne me kraje nkwa no se ye ni Kristo ewu amasa wiase boni ana wiase enkwan na afei enkwa a ewo ye mu no ewo Kristo mu ye won nkwa bi wo Kristo mu na Kristo Yesu nso ewo Onyankopɔn mu eno nti Kristo Yesu a oyeye nkwa no so da ne ho adia obema ye hu no na wiase nyina so ebe hu no sabri wada ne ho adi ebre okwa asennua no so ekowu enimguase ewu ede ma mene wo na afei enkwa foforo yenya wo ne mu no osi yensu yenda na edi nkyere wiase nyina na ye ne saa yensu yebekoso ehu ne ni onyam odofo yenim se afei na yawura afifoforo mu ya oye Onyankopɔn adomara kwa ode yawura afifoforo mu ene abrabɔ foforo pese ye bonu woni mu afibia ye kan sem bebre edi hyenya mebo nanso afini ndu ba bia na ya hyase edi Onyankopɔn hwamo se nipa ede ye ho to nipa so asa na tie na emom se ede ye ho to Kristo Yesu so a ono oti ye mu ne eti ne mu no oti eje ne mu no ono onam kronkron no so be hye yenten ahye yemma odofo abrabɔ ye bo yentimi fa ye ya ho ode mmode biara da yentimi nkasa abrabɔ we megyae da bi na ya ka ewie ye hia nyame kronkron so beboa na yetimi egyae na yetimi abo foforo abrabɔ edi eni onyam hye ebebrera adedin abrabɔ eche se ye ni etim esoro enye se ya fom wiase niama wiase japade wiase sika eyade eye nanso se ye fom a eje yen eko oseye mu ye ni brade a eti se abosomsom sa na Bible kache wo hwe verse 5 hono mo kona sa na o kache yen abosomsom eni efi eni dwamambo eni ne ka nyina o se eyo Nyankopɔn chiwade eti se abosomsom yase niama ye pren bebrebe no eba be ye bosom edi mayen Onyankopɔn dom bo ye na yen pre nhwehwɛ osoro niama yen fa ye ntim so se da chi me free asase so a enyi na mekodi dankwa eni ewie we ye nsem asese ye bisa ye ho we ye nsem asese ye de tu yakoma so ama ye bobre biara ya bono se de Kristo Yesu pe se de David kan ne Awurade kyeme me na kan na menya Awurade kyeme me na kan teach me how to number my days na ama metimi aboten ne bra ahye odin konkron eni onyam odofo yesum nyame a na nsem ye yes na ye amen ne obeke bia no eno ena eye no kre
Nti ma yɛmfa yɛn ho to Nyame asɛm so na yɛmfa yɛn nsi ɔsoro nneɛma ɛso. Onyankopɔn nhyira no ntomo. Ɛnya de ebenya ahotɔ ne anigye wɔ wiase yi mu, na mmom ahotɔ ne anigye ɛwɔ Kristo Yesu mu. Onyankopɔn kyerɛ w'ahyɛ mu ɛnɛ nso na so aba kyɛ asɛm no na foforo nso nye ne dasoɔ ɛwɔ Kristo mu. Na sɛ wankyɛ no ɔsane n'ani onyam mu a, me ne wo nyinaa yɛ mu biara nyɛ ɔyeraba. Onyame nhyira wo. Bye bye.